kua radenam because delay show so I say women of faith say ma ya wade a pese yensen na ma yenka ye homom ayebo mpaye yet ikui last year September onyame ayadom se ka se maduanan enwotwe ene wo manyanyam ama emu mienu awo na nyese a onyame na ye woyi a onipa ben enti yeti ho ne ye ka bi kirewa se fa ho to no so a na wati ye radio adwuma yi me dofo ni menua ma feel or America na o mati kuwa your friend Vital Trust ma feel you be a ye sompa chede a obeboa yen beboa di sika o de beba no wo bodi obi be kasa wo boa o je nyame adwuma na daachi ni hira bedoso e na wati kuo se wo fa so aboa ekunafo enti wo ma me nya ne ntie se na midi ma wo dai obema yaba enti ya fatoso ekurafo ne wo ebiwe ya ni osofo kwadwo kasa wie bi beba enne ma fio eni ni kuo ya from Vital Trust midi ma wo dai nuane a wo mo aya wo mo de aba na fe wo mo beboa ekurafo nso ene de me sami pa me ho ani sami pa me ho ani. Happy birthday to you. Sammy Pemmy when. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hooray! Yadamasi. Nana nyankopon ehwam. Eti mekọ kwadwo ho na mene na kodi nkomo. Papa kwadwo na eti sei. Nyankopon adom me ho ye pa. Yo. Nana Brampa. Kamu peja asat steps weni si ha mai. Ah, ni ehun kwadwo anim ye wo bra wo kasa na. Kebebo ai tubu. Ha mu fancy sia ano we wi a wa